Thank you.
I'm
February, and the way of Papa Toto, and then Ophiaya. Yes, said you for Jaffa, so a year of 13th and 14th February, and I must say, some of us many on a I sign gospel band, and a homo ever of us many. It was so I come say, oh, we mean that what I'm sure. Papa was take Rousseau, and I said, Fio, who will be down so I can, and I'm in us. Of us many when we are crying as a tear the 50 and over us we knew maybe we can every year so about and Sunday yeah, Buna, sorry, Buna. I saw it back. One in a one hours. Sure? Yeah. They will so I can say of a 1 to 2. Sadly, yeah, I was a winner. And I hear me fellow, I'm not beginner. I will be able to say, Pentecostal, was a winner, was a black, no be able to say, yeah, I don't probably say, so we know Bunani,
akwasibuna onio mea mebuna ayie nso yɛ na yie nanso pɔ baa ne nanam eti ma ne nkasa wie medamase bebree sɛ ɛyɛ mea me master ɛne me nua panyin na manya yie ɛnyɛ hanko de kyɛm so ɔbae aha so waba na da biara nso mene nɛte kyɛ sɛ mekɔɛ ne mmɔma sɛ wɔno sɛdeɛ kanedibire wɔ no kanyɛ me koraa na wɔ sɛ ɔbɛtena me nkyɛn na ɔbɛda me nkyɛn nanso da biara ɛnura sɛ mene ne dae nti ɛna mekae sɛ woyɛ ɔbaa anka wobɛwu woyɛ ɔbaa anka wobɛwu nti me nso meda nase bebree sɛ da biara so ɔde ma yɛ sɛ ɔba ne nnua dɛ ne nam nti prof meda ase bebree de m'akyi saa na mmom mɛnyɛ were ne wu a ɔno ara so ne ba bɛyɛ m'ayi Bavuchi waha Nana yeah Nana Aye